media me na me call dia kam den san ko sua beko sa ma me jaje papa jaje asema wudie sebe ditum se me dipem na mmom se wo so ko gira do odifo na chi na agi sika makanka nsuam de aguo na ono oye jaje na oto no se ka se wonfa wansiri kura mra ko beja jaje no kura no o jaje ye no wonue Ebushafo yamama kwa ba yamba Nyansapo TV so adaroma yakase Nyansapo a na waje me so se yesane no badwen ma kwan so ene so yesen de ehia se ne de kan wo hwe me a mesew so be subscribe to channel no e de ama me obe like na wa share mu bi a enye bi ahwe adaroma comment section so ye wo de a eya na wa kire wadwen ene so yesen de ehia biom ye bedi nkomo me se ya na de kan de sefata ene ye yesin konya na yaka ene yo ba panyenim ye ba ya che ye ba ne nchen ya che kakra ba ne de kwan ya beda ho se ye be san eni ne edi ehia bio ka the last time ye share ye ba panyi gu nsan bom pa ye ma ye bi sa video a trend pa se ne ogu nsan na fekeke tim se na nanim de oye ene so ya san ababio ye ma na kwa ba ne di na ya na me pese ono nkasa bo se ne mu odu no ono nkasa gba ya na ye me dem pese ono ane bo na afi ye mfa de wo ho nyina no ehehye so ema wo ene nana amen me ma wakwa ba du so obu no badaroma na ho ye nyame adom ajama dom mo ye bibia ye kama udin no adaroma obesi so ama me de na santo a me kom Otumfuo Bossom e freno Ebenezer suburu kentenche abrim subrim kentenche subunu kentenche nana santo no ano no a na ya na bena na ye adwa santo eno oh se me ka se dini mu oduru horom na mi hu bo time na na si so e de ma me nana ene so sen de ehia bi o e da asese ne so me yakonya ama ye de ehia mewura me pa chaw se da de Lumba'S na kosisai ayo nana obi sami a em so me bo mu kakra isem nye de akire mre bebre ni na de akọwie nyina ne se eje ebe nya ba yesi da de Lumba'S wi se wakoda din court nsem ne de kan ni nyina akoda din yesi no se mete se e de asem ko court high court e won kran what ye ba won hu be ko si ayo nana ye bua ne se e da no sa da na efie da na 12 December ye bua ne se enka injunction beto ye ne so ne na ma me bempoma ne nua ba na epe no ka injunction beto ye ne so no munya mmere emfa enye totoye na court kire se busapanyi yi anuanu mi firi mu anyeye to so ne anuanu mi bom na omusie sa ne baaye tine kenim se no ano no ni ji aba obi ekofie anche na court san frɛ se mo mmere o na em se asanka ba ko bio asa me makwan ama injunction ato body no so ne de adaroma mbetwa 2 million Ghana cedis 20 billion muntwe no na bre no a court de ma won se won fa ntwia no na bre ni sa nti o mantimi ntwia sika na ma ko ka se mantimi ntwia de a ene mo nko na mo koye yi na sa ne CEO na se kontompo ba abem kontompo ba abem oh na didn't na kasa kata hyesu bem ai Ghana ha no se no uye hia ne ontimi nkokot we hia ne ontimi nkokot sika ninti ana sika nintira na anyimfuo minister o judge o munna sika ne amope yempe omanga na ye ene yempe yatu ya mane so atu atwene na sabe obi aba adina asma bedao ontimi nkanti no de beda court se eja court aje pape maami pese o kama asem mami waka asem ampa odi ye atu ye omusa akoya o se omufa 20 billion mla kontompo sam no mudi yes no de see no e court o de judge ye no woni ne nya adwen tabi ye kontompo sam eso omo obi ehun se wo asem pote pa ese wo de court na ko dibim no enam so ye hia ni nti wo fanko o de kwa o ebebu wa fo amaskania dibim to media me na me call dia kam de nsan ko sua beko sa ma me jaje papa jaje asema wudie sebe ditum se me dibem na mmom
se wo so ko gira do difo na chi na agi sika makankan nsuam de aguo oh court them more yes and I say court them more ya makwan ma ya I don't care the body wo court de bible mam wo kom Bossom na wo som Bossom de kosia so hye wonsem and I said mu bisa no say osom de nyame ana say Quran yes it is and they say that yes ko fa asante amane ne ba oh nti afere yenjin tum ne afa no kan wo court ne de kosia hye wonsem nsa ana say wo de bible bekuta na wo soe ana wo say no eno ne be no kredi ya ba adwuma They say no kontompo omo aye lawyer judge o mu na e kontompo fo yanka no kore tena ka dwanu ka we boni sen me de nka me frɛ si we boni sen me frɛ ayanta patani agrada papa obo kire wa kumawunsio spreta nanka bonfum no ya ganka go wa wandi no kore yes anana say lawyer for ni a judge for mo court yi ni omo ye adwuma wo ho nyina obi agbon ho ban no te me ogbon ho ban emre di wona du ojo wa court kura na ofum a emre timi du oye konfo na ofum a emre timi du wa fum kwan de kwan be down yes nka say wo ye emre ninum nti wa ben ho nti say de Ghana ni ba bi hweme a o court a na sem wo a onfa kosua ne snap enko enhye ne bag odu wo ni ka mo bi ma judge no mo bi ma no ho sa asem wo bedie no ma asem ye no kure se medi nye kontomponsem eti sa wo so di asem no anka no kura ensu asem dwe wo wi no akwa na wade wo di asem no wi o court wo bia be san akwa na wade ha ema judge ni nyiska lawyer ni nyiska onye kontomponsem bia keta so betumi ko masika wo fie se je de di ma asem mam no hiani no so no wote wo no woni wo bia nti hiafo court na ese aba na wo hu bi da sa abo se judge mranim fo te se wo na me ka kire wo ye mranim wo ye nyame wo ye nyame wo ti wi ase nsuro ni po wo su nyame na ese usuro nyame na bo wo nti nya wa adwe se wo du obi ase no fa ho adi ti sa judge no ye sa no so ankwan ko pa cha wo kura ma omo di ase no ko abo antom ye ma omo sukura ebenya no nana se wona wo hwe ye ne me akasa meti he sei mese mabisa se bia menya asem a wetumifo se me fa court ana me fa na nanom de bodi court mo se wo ni sika de ko judge jiska lawyer ni jiska etintempa no abodua ensuo ne court no nkena so ke se so den kan ye to se ke duabo hwe ahemfo ne minister for se yakofo yetete amane ne ba ebeboa ye enka na tete no na court bia ni wiase na lawyer bia yengu court nyina yengu court amwa nokura di anya yumeti yengu court nyina yengu nokura emu bu court adan nyina ana yenyo mu mfrani afa akonfo ne information ani de akonfo de edomo ba ba ye kire se tete na akomo wode nipa mu na nipa buade na nipa surade obi kura be wu fi a boso no tibi ko ekọ ho kasa sibesi bewu ana ewu besi kromo nti empra krom gogu krotia eso na ohema anya bi ohene nya bi nyina tete ne ye eni ye bu ye de kalabula edi ade ha nana atsem ya kwakoye nsem na ho ebia beda ho se sei bi asem towa nka nkokọ se na won se abeyen nsem na wonti na wo de tete amamre den eba be wura mu yi se kosowa yesi ya ada ma beboa emoa se judge no kura no o judge ye no wonue efise yesi ya no se ma omo odu wo mu ebidi wo mo mbodua wo chi obede no wahu mkoya de wo na chi na dua bo ne bobi wo chi ya onipa kro mo no wanim se me de ma so ba court ma dipem aka ma dipem ibrechi ya so fa 20 billion mlade a na se wo kwaje sika botomade eti se me wo de dimidi a wo so obusua obi wu na se wo so wa man mo pe no kura ka bom na man kam ho ambom na wo ye wa adwe se mu kosiesie na mu na matena se ya ye dia na nsuasemansi dwe ento no kura no sa judge no wo hwe yie na se ka nipa den ka why si wa adwin piece of person manzo ne de so se ka pe hu sika de be twon manzo de bi manzo de okotwe amwa ene wo bia asam to wan kwotwe manzo fa court boni dua e chi na ne na konsiere so wo bodua nso bone kwa so
wo se bi sika ase be dia nipa de beto before sika ase nipa de sika beto a be fine de beto a me so nka ho ye de beto adwene ma mba dia nka ho ye de beto adwene ma me kuro dia nka ho ye de beto adwene ma mbusu dia nka ho na mbo nipa no wo so sika de mu no wo na mehwehwe no ese wo kwan pa kora e fa so e bodua wo yes ye mo ne tra sa ai konfo bi ye de be kwakoma ne bia nya yie wonyale saa kofim se ye be kina peme na ye bebram dipem na de memegie no mage yeso betima fa wade owi a wasan e de be kwan bi so afa so ma na san be di wo ese ka duabo ne bi anyaw na wo se wo san wo ho ne wo ma no wasefo nyina frim na de hye de ode ne sa so mu na nko a ai na wa nkasa asem obi bodwo obo ne tra e kyan kwan na asan bua be di ono ankasa na se kwa de dua bi breme nipa de bo no se wo wu ade obesomu do obesu do obeye yiye do obeji ne nsa abode kura wa yiye na se no odi wo obi afom wo na woni ne nya no do wo abusapenyi obeje nsa abode ne ne mo maka de nkomo mfa mo ona so mfa oni ase de ode de nya ode de nsuye na so ode abusuan da ode abusuan nyina da wa se abusuan ase te se no wonya konfo pa anane a na ho akodi mu no abusuan nyina ase ache yes nana ene hwe o man ga na em se nokore ka asa nokore ka asa kora wo se denti na mana basa se ne nipa mo ye ho ban ene nipa nwala duro enipa ni aduro nka na tete na nam kura no no mudi akorabo aguye mu akorabo udi gumu what many be 150 years 120 years 200 years this one nyina che yes ena so yeni na wonni bibi eta wachi na ukoye nyamra asem no so be wuntem ade na be twaje wo woni so be wuntem ntene nipa titire omu nyini nchani nyina na se oman bi se de wo kan eno man nye bi se nipa titire ewu ntem kana tete do be di ade a ye do ko do tom ni akodware duro no di akorabo bo puru ho duro sa nte do si akonwa no so a wo den fi so mo amugu hu ni na no bebre ya bayifo nko a nte be pia mo akodi ewu asayi wase atwede ntina ma ye ma okodi aduro no edi akorabo bo time de na meka che Ghana fo se obi bia opese opanyini che opese onyini cha bo ho ban na di aduro oba bremu suburu kantanche wa obetima nyina che ka me bi tata na ne bi wo ho e bi wo pa en na okase oye bi aduro bi wo kro udware wie kra obi ye bayifo ntimi ma ho aduro udware bi be fo ntimi ma ho en na de udware so abema wa ye din no bia tumi bia ntimi so de ya nyaw bia nyaw we say ano ahonhom na ne nam wiase ahonhom ko na twa ye ho hia ho hia ene kokoma se abontere so nipa ego na nyum na ne nipa ebi ye nua ebi ye sie ebi ye homa na akorabo no so enzuzu akorabo nso di a no so nyini che ne bi wo ho ebi wo pa meye na ku bi me na nanya 140 years no di jame akorabo no nto bi ba no kaso pe bi bi wo na no ba charge no kakra wa no ye jiska en fa nyini che dro de wontimi nje ne sample sa ya jiska ya diska to ne ade ne ya wote obi ne aye udi agu yam ana dwane famu ana se ye bo bi na abem na to ye ya wa abuba eso kakra ga abuba edikum na mo no ne ye de ye wo ho adura wudi de ka ho ani se ne ma ka ho a wo de be ye so nya wi chese bibia duabo bibia huhum duabo adwuma bia wo de bible musubu kantanche obeye nana de wo kan nti obi se me nyamedifo me yesofo me huhum nipa me wani no bi boni dua ebenya no benya nse me no kasa me se obi kura dwo court ne bo dua ebenya fi se mla ni di wona adu ono so sofo so boni dua sofo ye boni dua sofo ye bo mu dua sofo timi mansu e da ho ode ne kwa pam e ma ne niema se nsu ase masiminya adwuma bi e me de bebrɛw anya akom no wo kom ona se asofo ne waye na so no kom nsu ode nso na ye na adwuma na Ghana ha asofo na kom asofo nyina na intimi nkan ebe na pe na nkom ebe ye na pe na mo no ho amo intimi nkan sa nti sofo so dua intimi nya no sofo dua pa ni nkoso da me hu sa amwa che na kuno ko fa obi yire
Pentecost edda nimpo gire nipa anim kofa obi yere ana nipa ne bodu obo ni kura ma no bodua obodua no waba ye ka asema ma ye atoye odidi atam akonfo mutirimu kankan akonfo amosia poro Bossom ma no so se me na wodi matam no me se kankan dia enya me so 40 days mentimi enko a mo ma esem ngo djemu hime 40 days no so ye na 40 days so ye no na tata no omode ne ba omode ne ko sikro ntia omode ne fi ne kro mo ba ka nya accident manipa mienu wutom ti o mo ba no ombe kan de ne ho asem no ana omode nipa na atata si kro wo so ne gina de mede ne na o se beba meti adura ba ma de akwa no o fa nwunu no ko opie ho no ko kun no obeduru wo se maku no wo owi o sa ko pan ko so sole de mo da no ho nipa sasima asi a wawo no okodi wo be yiri ne akunu tipa ne ko to fo na mansie no ese de me say Pentecost say de no ape no ho asem a ba de wodi boni se na asan ya yompia de ne sa asem na to wo mo ne se fa ho se wodi ho tum se me wo aduro me wo we se kwan be da ho nko ade unya fom nko ade a dwa wo betime nya ene de mfa ho so ye sofo wo fi se Yesu Kristo du kro ba ye no so hweto no to so betime ato ya to a no abofom no pato de no kora da na wo de ato ne de acho na dwabo anya ha ene dwabo nya se onyimi se kwa asori nti dwabo nya o sembo sai na na mo yeti ase se dwabo nya se kwan be da nko ade a so unya fom nko ade a dwabo betimi ayeden enyawo so wada wo ma se ko ba ne se afum bi fum so bi aba bebi na dwabo enyawo a de e kan fo anwa wa aye na na se wa wada wo ma bra no mwawo no nyi dwabo no firi so na so de wo ho eze wo na dozon o say eti ehu fi mu ten ne e boy ho ba na say o so nyini che so pese udi boni susu bia a kire wo say wo ba so na ba brem Kenya zi brem nya beduru ase na ga so pena na say obi a e be kire nya yira kwan kwara obi a be kire ase be so mama na de number aka ho ye sore no mama na de number aka ho na obi a hia mo abia no watimi afere na abo ana yemba ye palumba yi so ye ne ye wie die na wutimi ko obi de ana men ko bi a kire se men ko bi wan ko bi ana wo ko mo de maame ne fa so sin ne kwa ye fere wan ka wo ngo mo de maame ne fa so anya o ma anya ade enne me kan me wiase na te se ne be ma ko wale wo ba koto na obekwa ko mpire obekwa fa no wo body aduro nanam enne timi dwale gu bayire so me kan na fo me ma te ase e dwale gu bayire so na da makunu ne di tima de ya bekwa ma memadi ai e de aduro fra nti se be ma ne di wia na adwena sei onkai ne yire ti Lumba'S asem we na akobie asem bi pro nsensem aba me se daache ho asem beba daache ho asem beba ho asem beba yeni honhumani je honhumfa ne kai daache ho asem beba je yen daache ho asem maame no mo de maame na maame ne su asofo mo no obenye so twe ne nyame oto ne bo a onto ne ntem ja so twe beba wasem papa yesi obi wu a na se ye de da no a da yesi no ne saman benenam ho ye kan bibi sai no dokre ada mo ba me ka kire mo sei ehun Lumba gyina mu sa na no asem o nti de asi asamado na asi ni so no a wo mu die no pa je so tiase ti sama de oho dada ka di kura ya owu ye wono kura wa fe Lumba mu di na ase code de fa so mu di na asem asamado ye kura o ayo man nipa wu a mu ye o nipa wu nya de Nyankopɔ de ma 72 a ne de wonya okọ na obi owu atofo wu obi a onko otena wiase abobrasa ni sa wu oni ne okopi le bi fufuro ko wale ko wu ana se ai me hu sama abakora na se mem so yere pa ba ko so ba ya so sama ba ho sama ba na twetwe so sama ba ade bia wo wiase body bia ho e wo ho Lumba betima ko pie bebi akọ ese Lumba de ehu na ebehu na nye bedwane o se na me bo na Lumba pie me ma se me ho se Lumba ni wo fa na ni mma obesesa no ho te na wo akora bi a ebi ote ase wo ya japade bi a wo ho a wo timi aka ba akọ se nka na tete se wo obi na wo wu a omo ko mutimi bu ne nam omutimi bu ne nsem obesa wo no asa ba ti sama de wo wiase
Ada no nsuye na eto ayi na se no. So ono na esu no. Hey. Otua abusia panyin ka. Te abusia panyin no waso twe pa. Na ese nka Lumba 20 years ono na ya aka no. Na ese owu ya nka okodi ayi na ye no. Wo mo tena se eni fu ne di asem se bia me wo fa ase boni a me ye wo yi. Me pa wa chema odibem. Wanye sikanti ti asotwe da abusia panyin so pa. To Lumba'S sama ya sama twentwen. Say yenye sie de nka onye sama twentwen. Ana still na. Oh. Unko. Wanye papa unko. So ye papa. Sama do ye ko okoro. Ye aduana. Ye wareko. Ye wo de be. Ye akayi amamra yi da woni na wa sama do bia woni fia woko. Bia woni de. Wota mo nso de unko. Wo ye papa de ya de sebo ne hia wo. Na ye bone de ayi fa se wo nja. Dabi. Kwa sama do adane kakraka. Ene nipa fita mo amaye papa ne gum na aboneyefo to ma kora boni pakro wuwu ni afa bia mo wa samale bebusa oba na be ma ba anti no bia wu ere bo to ma no nti na hwe Lumba'S ye se ne koye ya se de ye twa bi ko wo so wan ko de ba se de mo ye honhum ni am se de ekoso nyina woni mo ni twem de saman ba ho ne saman ya de na ba Lumba'S de ne saman de e ma ho isa de na no wo hyemu no ne saman no ho no wo ene se de da no so na bo se panye se na na nyo no o bo se panye se Lumba'S am be so nko bi mame de wo Ghana ha ba bia wiasim ba bia se wo ya de na wamfa ho ankohye bibi mo be ye de pa se the whole wiasim na beto nka wo eso no nko dua bebi ni panto wo kwa akonfo kro mutum do mu nko hye bibi mu na o ma be hye busum na eboa wo mu so be popular na so be ni ba titru no nya kwa sa nya kwa oso ko dua bibi nti so mpeso dua bibi na mempa o mo bom so peso we ni pa titru so be o mancho bibi na tran de tudi sie na ye kom ye na ye adwuma so ba ye me ye adwuma so ba se me fi oni pani ho ma me nko wura mu hwe do ba begu wo asemi ba ye obi e kasa wo se asemi ye sakese bi kuram akesifo bi kuram sakese bi kuram akesifo bi kuram na hwe o man ga na ha se ye fa efunu mponto nchen ya senka fence abasa kese o man ga na ha se na hwe Kumasi Accra road senya krankwan sitie kum ni pai akesifo nka se anansa abasa kese nka se yenya sa kwan ne da sunyane efeni sen Kumasi road haya mankran so haya hwe se ne ho tutu afa akesifo nka hwe efunu de akesifo timi kasama ne yeye ka mentu mabusia panyinu mabusia ntumu antu makonwa ntumu tuzu se biwum biwo ana yen hwa de o ha obi o ye de hye ye sie ni pa ye de dan park so sa de ko fie na ko to petom ye ko fie na adana petom na bono nsia nka na tete ye yi do to petom ye de hye na ebono nsia nsa ne do akọ ma ko siwu asa na ya be ye no park so sa ne tie ti wo no ma mfa na nkoto bem se ne se ke se ya mfa na nkoto busu afie kwara dabi ana sa na ye de enya fresh amantoa fresh amantoa da no che samantoa mu na se ewo betime sie busu anim suanum be kunkum ni pasa se wono ne bekọ na anunti no bi wu a ye man lolo fe no keska se jekọ so de ukwa wo so anya bi akobo wo busuafo so ko kan we nyina se ya wa mana nkore de o ma mfo na nko fia nko ye de nko ho ba sa ma twentwe ti samanto betimi ababusuan de hye ne baabi nti kwa mfa so mo ye na ayanyi ni anya ni twa na yi no ekwan no esenke de ne ko petom fie makoda baabi na namoda na ye yi anu oda ho bonu nse na ko be ma ko sie obo so ye de hye na Lumba mo oba mu na mse be si ne kwa ni be si enu bo se na ye so hu se bibi wo ade na mo de beto wo no
enye nipa toy Did dishes yense no ban mu a e ha adwo. Anya the better o ko nya bia bon na nanu wo wuwo. Ha. Nene say yeni de ya wi so what e kira sam do so. Onuam pa. Etimi tufun na asakosie ne ban mu. Na hwe ye ya se kora onua fosti do twatoi. Wa say odan ne ti o hwe ni benkum o hwe ni fa. Wo hyede hu ni wona e ben na ankasa no. Omia ne ofa na e ben na anka. Omo na mo ko ti omo twema so wo hu omo. Se ma na we ho se aba ne sa. Asa fa na duro na tete na ni so. Omo de duro na ye no. Jafe na duro na fi na ni so o hu ni obusa ni nuanam. Afi na duro tete na ni so. Tu so na ape bibia ye no. Ha na mo na mo kan mo na mo wani nti e se basa na ye wan wase na ba de ba na aba ne sa. Ene se ba ye ota ebusia pagi ni odobro ni achi. Ono de mo ni di nkomo se manso ne asema e twene tenten no. Obo sika obo bi yesu kire no ntra oboa. E kire ya ni nwan yeri ye basa no. Fe no onu no. Sa de no ankota ni nwan achi. Tu hu se ni hu aba. To no mpadwa ato pa edin kopa ni nwan na chew. Ana de asie fa se de ye de ye sie awie. Bi de asie awie. So se den na abusua ne nye. Titi no ma me fa ni sen Ernestina odo bempoma no ka ni nyoba panyin ni nua eye wantima mehwe ni nua ni so achi wa ma o maame no nam ruba nua ba no nam nsam wontirimo semo ni tim onua ne ka security na akere no ana ade bia no abai ni wiase ni pa hu nti wo hwe a omo motifi ori maame nlai se onua no wo chichira koye otosin ohun se nipa ne kuma bla no yes o de ne nansi so nti a ni abrese se ko mutie na sama na be hye nuane mu ti so ko mutie no a ko muko ya ko mehu bibi yes na se nka achi o mo so mbe o pese o ya se ni obetimi aye ne de yitimi sie funu ne se biasem ba ho yitimi kutu san ye san ye autopsy nti nka achi ko tu asanya na hye nti enu ne be me Ghana na ye nyina ye hu se yesie no anpa na yense na anpa funa ya de ba kumasi abeye ya mfa me kumasi ambulance ayi frigi nkran ntinjire wo e won kran na ba no che change no abede no wo ya ambulance mienu so na de ba ye nipa ba ko nipa funu ba ko ambulance na ye nan na mienu gira kwam nti omo de ba no na we mu je ye na yitwa we mu san mo chikoi na mo wani de mu huniama de ye hu de hu ambulance mienu na biso ene epejai ne de baby na furu de lumba wo ye na so ye mi ba ko nye ba ko na ye de na ambulance preko mienu na de ne ba na de okay na ese de zusan so ba abusua so ni ade na de zusan so de abusua ya egunsa komo ye wi ye nkankunwa na ese twa odwama no so mu ya kro na chikura na ese ohini wankobo na mane ese na lumba no wa faase wankobo na mane ohini ya mai asibi ese kura wa himfio ayi pa akoso ahimfio betima ko buza pe ise pa akoso ehene wona ne kasa wo phone so ga so wona ne kasa wo phone na so won kran anti do munya ye no sunsum tai o machi sa no kan bana na bia ma park ne so na bai do so sunsum tai o machi wona kasa wo phone so sa no kan so disika achi abo sika de nipa ko amani abo sika menipa esa yade ha abushafo na sawa na edi nkomo no ye koso na santoa na edi nkomo no ye koso o media no so no na so me mankwa ye ni bi so mani wo mu nu de koso nyina ide ma me koso so pese osan ye kuno ye wo ye lumba mana baba onsanje obaye opfa so wonye pa o meye bi wasante memo wonye bi wa buchire onye ni bewi mienu ai no man mpa ebo munya di na Ghana de tu anu si wusu a asamara nkocham ye ti anu si wusu a o man mu asamara nkocham teze me se Ghana fo na se obi a mo na ho ban o munni aduro abrochifu titira abrochifu o munya kwa abrochire pani de mo na no so cha me mo se obi a mo na ho ban
Esofo no kora ogira wani mo no obo no ban na ogira wani. Obo na ho ban. E na ogina woro nti so hu de obeye. Na ma mekoso yie no oye na oye abekobi. Mekobi. Hu hia invite Ma ko kora megunsa ata na chi. Se ye nsuo nto, enuane ahoma, eni sie. Na nkota na chi. Kota na chi. Na onye. Onye wanye kora enye omakoto na gina ni mu. Onye yie no. Onye. No doma nkoma na obo ne ba wiase no. Obema na nya ye de. Wachina ni munyamo. Ma me ko okay so mo say 14th March. Ni some 14th March ni beduru ho no mo. Na ne man sesan na so mbeye de a. Omo ya na so akota na chi na begunsa. Abompaye de ama na me bia ye kama. Germany de wonko ho. Ane de menko e be bompaye ta na chi. Matiase. Ta na chi nuane homa na ta akoso ya se we chi. Ni Germany de nka baka so do na ka de bako. Odoman ko man nya 140 years ansa na obekọ awoko. Awade man fa sem wo su mu. Man nwenwen asem we hu. On tenase no hu de besie. Hu sa dwenwen wo ma me no so. Hu sa dwenwen wo ma me no so. Ana so obedwene. Me me kura bobere na suko no aba. Aba abaje be me se nya fe. Fa buo man se buo de so de mo ba. Ese ya fa buo amma no. Lumba'S ka se Lumba'S nyum bebre mo ga se me ye ma ye wure mfi no. Na me say the sina ache say ye wure fi no. Nana henche di be wie. Na semi biebie nsem bebre pono. E na akere ye niam bebre soso e wo man mu ha. Ase ama dodo na gidie efiri court aba amamre sem de wo kire no. Dodo na gidie efiri court aba me. O fa efiri court kora. E no be ye wade ya omumuru nwia no. Dua ne koso obi kura no obenya asase ase bodudua. Ache no a ukwa ebeji usika ama. Ha. Obi safo bebre na aka. Bebre na aka. Nim se watie. Na de ubetimi ayi afimu no. Ene wo yi afimu. Ama wo de bebo wa wo bra. Wadaroma. Enye nhye so. Ne mo mutie kwa akire a. De wa susu se wo de bo bra ebe yeye no. Na wo de wa bo wa de wo de abo bra. Nana, duabo a wo kan fo se nke ye moyi de. Adaroma, se nei nana no maka se ni kwan se ye bodua wo ma kire se ni kwan se ye bodua. Duabo nyinti ni kwan se ye bodua. Se no de duabo de beba. A kire se de asamba court a munye unimaye. Muji sika wo an. Eti duabo ne nya de bejai. Te na maka so mabra, omo aso de ebu mra na so. Kaje so tiase, wo de waso bu kwa ahimfie a kontomposem, wo de court a kontomposem. Eti ne duabo de beba. E kwa so fie kontomposem. Baby a. Eti duabo de eno unu obi nya asase asem ko na wo asase na wo nipa kro de sisi wa bodua. E ko nananom ho a wo maju sika de amawo. Omeyi ne ho ano. E so de be kokoto ama judge no agi sika no wadie de bodua o obi amfa na asem kokoto. Nana se ne abia se ne ade na kwa kosi no. Eye. Aduabo de se kanye enso se eye. Ese duabo nkenye ya kuye ese Lumba'S de nke duabo da so ma me ne bodua enka se sia no komo ntimi anya yie no. Duabo ne be to so na nkenye njanjina. Na nkenye duabo a. Ko ntimi nya yie no. So suro se benya no. Obi enso duabo chen no. Duabo mo be yeduru ha se chen no. So se ka no kre mumum ne nka mu yedu. Da bi duabo na ese mu yeduru. Se me do ka na sabe mensimintua. Duabo na ne bebo. So anfa msika mereme. Na yi sika kura to aduane di. Na sabe uyi sika kura ma yire nsuasema si dwa. Duabo de omonyere mo bi anfa na asem kokoto biem. Na akokora unya kamafo. Uye hia ne unya kamafo. Wo so na obehu na manu. Se bodua bia wo hore beba wo. Ane de se medane. Ya dane so de kura da ne de to. Nya sisie. Ene na enche na line na sa wo kwana no. So se mo dua die. Se ade omo ye mo di asem medipem. Mi brechi kakra bi ase botu no ma fa 20 bira ma. Nipa yesu wo kumase. Da be no bedu kumase akofa 20 bira na ba. Enti duabo das duabo. Awono na ma amene so hu se asema je ne ka no. Ye kontompo se na ese ka ho tokosia de bodua busia panyin na dua. Se wade nsa be so nwie funu bia. Ehona na dia kengamo no
anafu na se kura no adeda no kura na wudi kosua kɔ bɔ busua panyin dua ɛne na yi ɔmo ka ho na ko bi aso de jafu no ho mi mu kasa asem bi de yɛnte bi mpanyin sem da sɛ court abu asem na ya so na wa sa na kyerɛ sɛ kyekye nkɔfo adwen ɛne na kyerɛ sɛ wagye sika ɛne bia na nyɛ sika ayɛ sika na sɛ na wo ne sika yɛ sika kyerɛ sɛ wabu asem ma me yɛkɔ yɛdi pem yɛkɔ yɛnu fie kwam yɛsɛ 20 billion bla na ɔno ɔyɛ judge na ɔto no sɛ ka se wɔmfa wansiri kura mra nkɔbenya ti sa judge no kura sɛ yi na di yɛworo na tarif na beti o sɛ yi judge ai sɛ ba ma brochifo kura mo wa brochi kura no ɛwɔ Germany kura no sɛ aban no mfi Ghana fo bi sɛ me ma twa ba na sɛ nyɛ no kura dia na mo de na nyɛ no kura dia wɔn mo to no so mo so afɔ mo ho adwene ɛno ka fɛn kumas de course so kumas ɛfa kuna yɛ no hono ɛno so wa bo anye so ɛno so nyɛ papa nti ese ano sɛ judge na di asɛm awie adi ama me sɛ de njansi ato so na obi anko bedi bi mu na asa afrɛ sɛ abusua panyina bɔka dia na ka no boy no ko boy sɛ nyɛ sɛ abusua panyi ka anya ne ka na wokura wo abusua panyini ko woni lumba ya ka nti me se wono kro wo so twen wo asama do na won tɔ de o ne ho ntɔ no abusua panyini ho ntɔ de da ade wo ya wo ye no ɔka so bɛyɛ wayɛ so wo ya bɛ bonsam abusua panyini bi wote saa no obokuro ye mfani ni abusua panyini no ti abusua ni nan kwahye no muntunu mfra de so oye mamofo obofie o se na ne de hye ne pɛ sɛ ɔyɛ no waboa sika no wagye ye fa ye ni hu so akɔ diska na wo na wo kan ne de sɛ wo kura wo nim woni ani kura behu asɛm wo ba wo ni ani kura behu sɛ akɔ diska sɛ asɛm a yidi mo etwa bi ho de ye adanse sa na pɛ sɛ o kyerɛ yi ha abusia na kan bibi sɛ wasɛm sɛ obi akɔtɔ na saase na onye so hwe na obi firi baabi na obesi dan yesi so na ono nim sɛ mema saase ni na obi abesi dan yesi so na ɔde akɔ court sɛ me pa atwa ma saase ni pa so masi awia wasi dan yesi so na kyɛ judge abua sɛ wada ma yɛ wasaase kɔ na kɔfɔ waade na ɔsɛ dan yesi so yi wada ma wontimi mpagya de a me mpɛ sa style plan we ma saase so ntimi ibu agua simi de obugu a ɔntɔ cement ɔntɔ anwea ma wo a wo be wi asase no esi wo dan esi so ya na eken sa na ɔpa akyerɛ ɛyɛ asɛm sɛ bɛ fa kwa adwendwe mu ana asɛm a ɔka ni nyinaa na mobua simple sa no nti ɔntɔ cement ɔntɔ anwea nti ɔnsoma abusuapanyi sɛ ɔnkɔ han canopy ɔnkɔ han biaya a yɛbɛyɛ bi ɔnsoma sɛ ɔnsoma no yɛsɛ nam nkɔ hyia abusuani nam nkɔ hyia na momfa yɛ nto yie ɛnam sɛ ɔno abusuapanyi ne biri sika nti ɛna okoyi fu nti sɛ abusuapanyi na bɔka eni kwa sɛ judge no ka kyerɛ akoso afrompa ma mo sɛ wo mo na nkɔfa 20 billion mla na no judge no benya 20 billion scan the so bebre ana sɛ ni kwa sɛ sikasɛm kura bam so onsoma no so nkɔya yi asɛm na no adi bɛyɛ den a yɛyɛ ni yɛwie kura judge no watamu wo ho dan na no nya so twen a kɔ asama ado na ada odomanko baba no waso twen wo ana yɛhwɛ de asie nyinaa ne ntetemu a aba busuanim ne asie ebe den na busuapanyi aka busua na se abomu bio yɛhwɛ maame Fosti yɛhwɛ maame Nestina busuapanyi no ntimi nka omom ana ai wale selumba do kota busuapanyi na chiri na onua na akoso afompa ma nua na ya duro no mode ye no ntafe na duro na tefe ne so Fosti na de ne ye hu so ota busuapanyi achi bebre ota na chipa oto dobro na chipa omo wa ade omo de man se wonyina na che ogire wi ode be ma no ko ne nua wontumi nto ne nua nto ntwene enkodi busuapanyi ne oba da chi na me hu say nipa de na ba ko jaba ko na wo ye de but obi a wona dwen ofa chopa nko ono a ne nua koto no fa chopa nko ma ne nua no o ma busuapanyi ni na busuapanyi obo man omo ankasa nko mo hummom busuapanyi de onya papa ono aye na adwe say lumba maame no obegu ne mani mu ase waye na adwe so obegu lumba maame mo nimu akosofo mpa maame asefo ni mu ase to e ma mmofo te say we e bo apayo te say aye na wie kura mo nhia no mo nto busuapanyi no e de ndi ade enye abusuapanyi no ntimi nka abusua na mu de wo ye ma mmofo
Se busuapanyin de ka de nkabo mu na eba. Se titimu ba pe na se wutimi nya busuapanyin bi. Unya timi nya busuapanyin odi a obehye fie. Ese yi wo firi ho. Ne ma do betimi de nkabo mu aba. Eba. To mesre akosua from Boma say. Akosua bempoma. Say mesre no ada. Wonko tunu hu wonko pa akoso hene wo. No muntu abusuapanyin mfiri so. Odi akonwa na nyeye. Obese fie. Obema samanto aba fie. Na ma me bempoma nko a betimi akọpa ane de Lumba'S fo no Lumba'S fo no ma penye wo obi a wona de wadwo manuba akosua manuba fia manuba ya manuba ye de asase ye ma me wugu nanim ase wo zu be wu agu nanim ase na pese na mo se nsire ye ma me menti o pese ogu ye wu agu nanim ase de ya wo ye mamofo odi ade enye je so na ebusani nyina kan bom no moye sa de we dia e ko besa no nko ade a nya de se be ti sesi anu ye po bi kura wabusuani mu kura ne maniska se jiska one fo wo fa asi wabusuani ba ko baje ese de o chere ze busa penye de sikasa mu nko a sika nko na obe ani brisika che yi no ha we so busa penye so abaso so aya ade o 24 hours o de organize eyie ena form waya ade waya de ba de unum de waje o akire ha asembo nana wakasa busa nana aka bebre ye fa de twato no ento nana ye fa wase me twato de obeka na fe ye nso ye njamo so nipa bebre wo wachi bese beje adaje ni bebre wo ha ti de twato wada da hwefo na ase akosua se wa so nyame hye ne den no nkuta ne gidie mu saa se bai wa ngu ne kura ni mu ase no mfa ne nsem nyame no nyame obedi na asem ma no ene na anya ye kirebe yi eye ne de sere akosua from Boma se ne ma me akosua se wa se omunya ne foforo ma omunya ne foforo enua ne homani na beba ase e wo ne de homani na beba ase nana ye be wie ye sha ase wo se obi amodua e be wie wo se mfa na asem nyame nana mienu asa nyame de obi asom no nto fa de won dan nyame ba bia na asum nyame na mo de jaji ne ye ntina me se no obi amfa na asem nko no obi amodua ayo ba ko tasem de abodua wo ba de adan nyame wo ba abodua nka se nipa ni mu nipa no mele onfon na ye de ko ba bia ye mfa meto wonim e ma wonim a onya ahoto kum de enyame mpe baba odi mu na nokore ni daddy ehun se ampa ifiro ho na eba o boso no obodi ye ko bon san ko amesiwo so ana wa chese na esi bodua no me de me nya de se me de dua bode me wo ba na sese obi sisi wa bo so be bo a wadar me wa nya me se enye ne hye so ne mum so be bo wo wa nkasa wo nana telephone number e na eda ase no wo hwe ya number na eda se no nana santoa ni telephone number no ti so bi a oha obi eda wo so kwadan na bi amane bi no wadar ma se dua bobi se na nana cheche emu enne no a na so wo ba nana be nam ne so adani dua no e da ma de o bebi o se o de to no o be to ma wo so ye de wanya oje na enye dua bo so nkwana na ye hu odwuma wo ha se so enne ma bebre de nya so number ni kura ne hiame de nya so wa fa number no hu location so e kumase abrem udu ase na ka so wo hwe na asanto a obia e de wo e be ba nti fa number na edi na nani nkomo na che wo ha mu kire no na che wo se bra wo ba so abo aho bia we ya na we ni we ne hu ni nyina na bo aho ne bra yemfa wonsi ha sei ha Nyansapo TV so yase se Nyansapo a waje me so se yesane no badwen ma kwan so na se asen atena se yase asane bi so se ne se na efata de afutu a obenya film no mi se wanya ne de wafa so a wode ekokobo bra so subscribe to your channel na wadaroma subscribe for mama like it na share mo bibiara enye bi enhwe comment section wo so o de ya na wa che wadwen in a professional way adaroma nye ntokwa so in a professional way che wadwen sa enete na kanfo channel yi so mo bibia kanfo tin am se share kanfo mo bia enye bi enhwe yemfo si asem da for be sen di ehye me de ne oba yesuama yeba maka kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Madawro ma ntoma ye fe ni din de sɛn. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Se fanfam ne honhon hia na America sa Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya